Yɛmɔ mpae. Yɛda wo ase hyɛ w'animuonyam no anɔpa yi. Di hene wɔ w'asɛm no fa ho nyinaa hyɛ ɔba no ase. Amen. Meda ase. Mpaebɔ yi deɛ. Wei yɛ Spainfoɔ mpaebɔ. Yɛbɔ mpaeɛ awie o fa Bible no afei yɛni nkɔmmɔ. Yɛni nkɔmmɔ kakra. Ɛne da kasa wɔ John chapter 11. John 11 ɛna hɔ na yɛde di nkɔmmɔ kakra yɛmmra John chapter 12 Yohane asɛmpɛtire 12 yɛmmra hɔ ɔmɛwa deɛ awurade waka kyerɛ yɛn yɛnyɛ ne obi afiri awufoɔ mu ɔto party ɛna fam yɛmfa di nkɔmmɔ kakra ae mesrɛ wo sɛ adeɛ baako a menim ne sɛ kristosom wɔ yi nipa biara wɔsi ase pɛn na awurade asa apagya no n'ani gye hmm. sɛ ɔsi ase na sɛ fɔ awurade sɛ apagya wo ɛde wo gyina wo nan so na sɛ wɔanyina dom amfiri wo so a ɛɛ w'ani gye wate aseɛ nti mekae David Psalm 51 no ɔbɔ mpa yɛ aduru baabi wɔ sɛ awurade mebɔ ne deɛ ɛwɔ m'anim daa na wo nko ara na mafom wɔ mayɛ deɛ ntene wɔ ani soɔ wopɛ nokorɛ wɔ me sɛwam na wo ho te paa wɔ atamuom awurade ntome mfiri w'anim ntwene wate aseɛ na fa dwareɛ yi me ho bɔne na bɔ honhom foforɔ aseɛ tim wɔ me mu na mama akoma foforɔ wote aseɛ owi a ɔsɛ mesrɛ wo ɛnyɛ wo nkonkron mfiri me so ma mente anigye sɛm na me nnompa ahodwo no adi ahurisie david no no nti atwa sɛ mɛmɛgyina hɔ yi yɛnti every day ma ne gye nyinaa ne sɛ awurade anyɛ ma borɔ ɔnyɛ ma ma bɔnsam always okura me te na anɔpa mehyira wo mepɛ sɛ wo nso mu ani gye na wotra se ma jesus tra se ma jesus yɛ ɔyɛ nkenkan John chapter 12 verse 1. Verse 1. Ɔse Maria akyɛdeɛ pa no. Mm. Afei na aka na nsia no atwam no aduru no Yesu baa Betania. Ɔbaa Betania bio. Akɔ a Lazarus a onyaa ne firi awufom no wɔ. Obi nti ha yɛ o. First ɔbaa Betania no ɔbaa one baa two. Wote aseɛ? Mhm. Wei yɛ the third one. Ɔbaa one no nka Betania fo si na boɔ. Eh. Second one ɔbɛnya ne Lazarus. Third one ɔba fa so. Yɛn ti asɛm a wɔbɛka. Ɛna wɔtoo no pono wɔ hɔ, na Marta somee. Marta somee. Na Lazaro deɛ, na ɔyɛ wɔn a wɔne te adidie no mu baako. Ɔsɛ wotie statement na Marta deɛ all the time ɔsom. Ɔsom. Mm. Marta o, Pentecost fo anka ɔba fira no deaconesses. Wọ́n ti aseɛ wọ́n pulu aduane. Nka wɔn bɛ bɔ no deaconesses. Oyɛ ɔbaa no atiri kyɛ asɔfo adeɛ ankyɛ ɔyɛ deaconesses. Wọ́n ti aseɛ sɛdeɛ obi yere abɔ no deaconesses yi. Yɛtwa wɔ Yesu din. Ɔsɛ na afei na aka nansia na twam afahyɛ no aduru. Na Yesu ba Betania faako a Lazarus ne ne fura awufo mu no wɔ. Ɛna wɔtoo no pono wɔ hɔ. Ɔtoo no pono. Na Lazarus deɛ no ɔyɛ wɔn a ɔne nkyɛ die no baako. Mm. Ɛna Maria faa ahohwehwam kronkron a ne boɔ yɛ den ɛɛ kariboɔ biako de bɛsra Yesu nan ho na ɔde ne nwi pepaa ne nan ho. Ne nwi pepaa. Na ɛgo ne hwam no yɛ ɛda no mu ma. Ɛna n'asuafoɔ no baako Yuda Iskariot a ɔde bɛyi no ama no kaa saa adeɛ nti na wantɔn ɛngohwehwam ahasa na wamfa ama ahiafoɔ. Mm. Na ɛnyɛ sɛ wɔdwene ahiafoɔ ho nti na ɔkaa yɛ na mmom ɔyɛ owifoɔ. Na okura kotokuo no. Mm. Na owie wiade ɔde gu mu no ntira. Ɛna Yesu kaa sɛ munyaa no. Mm-hmm. Na ɔde yei asi ama me sie da. Ɔde wei. Wayɛ yei de asi ama me sie da. Sie da. Ɔsɛ na ahiafoɔ deɛ ɔwɔ mo nkyɛn daa. Na me deɛ. Na me deɛ mu nni me daa. Ɛna Yudafoɔ no mu nkurɔfokuo pii tee verse 9 ɛna Yudafoɔ no mu nkurɔfokuo pii tee sɛ ɔwɔ hɔ no wɔbaeɛ. Ɔsɛ na ɛnyɛ Yesu nko ntia, na sɛ wɔbɛhunu Lazarus onya ne no firi awufoɔ mu no so ntia. Na asɔfo mpanimfoɔ no tuu agyina sɛ wɔbɛkum Lazarus no ɛfiri sɛ ne nti na Yudafoɔ no pii kɔe na wɔkɔgye Yesu dii. Meda ase. Amen. Amen. Sɛ wotie nsɛm yi a ɛda paa. Ah. Te asɛm no yi. Afahyɛ ɛbra so. Na afahyɛ no baabi a ɛsoeɛ no na ɛwɔ Betania. Ɛna Jesus ɛdaa n'ani kaa so ɔbɛkɔ hɔ. Nti oduru hɔ no nso no na yɛ paati a yɛatoɔ ama Lazarus a wɔsɔre afiri awufoɔ mu. A life entered. Yɛto paati di ama Lazarus because wakɔ asɛm ado a ɛde ɛbɛyi aba nti saa deɛ wɔn ma mi mekae political sign wɔde aseɛ wɔde ga sign no wɔde ga sign no ɔbaa de sɛ afɔ no mekae bible sɛ ɛmuna ɔgye n'agyapadeɛ no kɔɔɛ no ɛn sɛ deɛ si teɛ ɔkɔ sɛn ne nyinaa n'agyapadeɛ firi ne nsa. Ne ho adɔfo nyinaa kɔe. Afei ne kɔn dɔ sɛ ɔde mprako aduane hyɛ n'anum. Sɛ ɔde aseɛ. Na mo mprako wura no ama ne kwan. Ɛna ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛyi no adi. Na aberanteɛ no ahwɛ bi ka sɛ na me koraa mɛhwɛ me ho. Ah. Ataafoɔ he ɛna m'agya ni. Na aduane sɛe ɛna ɔnyɛ mma ne nni mmorosoɔ. Oh. Yɛ ama so ɔden ɛne me dwa nti ɛnɛ hwɛ deɛ abɛwie me. Ah. Saa na ɛteɛ deɛ I'll turn back. Mekɔ fie. Na makɔ ka kyerɛ m'agya sɛ agya hmm. mayɛ wɔ soro ne w'anim bɔne. Number one, mamma sɛ fa me yɛ ba. Na mmom meba sɛ fa me yɛ apaafoɔ no mu baako. Doo woafa apaafoɔ awie deɛ. Oh. Nanso hu me mmɔbɔ na fa me hyɛm. Wode aseɛ? Na aberanteɛ ne bɔɔ n'adwempɔ no, ɔsi mu sɛ ɔkɔ. Na obiara na to ne fuo. Ɔhwɛ baabi a wɔduro no sɛ prɛkɔ duane koraa yɛ ama no amfa bi ani no a na ɔso ɔkɔ fie. Wɔte bɛ asɛm no ase ah. na ɔso ataa ne kɔ fie. Na aseda nka nyame sɛ abɔfra no ankasa ne papa no wɔyɛ very very good a always ne tension. Wɔ akwadaa no so. O di aseɛ ne tension wɔ abɔfra no so. Abɔfra no kɔ deɛ but always n'akoma ɛne ne honhom edi abɔfra no akyi ɛhwehwɛ no. Nti baabi a ɔtena yɛ a ɔgyaa ne kwan no dabi anɔpa ne yɛde n'akonnwa bɛsi hɔ. Awia ne yɛde n'akonnwa bɛsi hɔ. Anwummerɛ ne yɛde n'akonnwa bɛsi hɔ. Papa no nsɔre wɔ so ɔnsɔre. Ɔgye die sɛ ne ba na ɔkɔɛ no ɔbɛsa aba. Wade aseɛ na ne ba no mfiti kɔtia no ɛnyɛ nipa bi a na hu yɛ agya no na di ka hu ne ba no first. Wade aseɛ ti ɔhu no no ɛna ɔsoma ne nkoa no baako sɛ ah ɛnyɛ ne ba na aba yi na koa no sɛ yɛ ɔno aso kɔhyia no. Adeɛ baako a masɛde a mahunu sɛ the moment a nyame ba bi aba bɛslide no wode aseɛ afiri adom no mu akɔ no awurade nya wo saa o still n'ani di w'akyi na honhom di w'akyi ɛnkɔsi sɛ wobɛkam back to your senses no onya w'akyiri die wode aseɛ nti wobɔ w'adwe mpɔ sɛ mɛsa akɔ fie a mekyerɛ w'adeɛ o awurade yi ne nkoa no bi bɛhyira wo mm, na sɛ ɔmo bɛhyira wo a ataadeɛ no a na ade hyɛ mprako no wode ba awurade anim ɛnyɛ ye ɛfiri no adɔre ho no wode ba awurade anim ɛnyɛ ye nti the first step ne sɛ yɛyi ho ntaade fi no nyinaa ɔdi aseɛ ne yɛ de ɔwura wɔsi no wuram ne ɔwɔsi ho amen yɛ gyae o ɔdi aseɛ na yɛyɛ gyae yɛ ne yɛ ntaadeɛ no ewiase ntaade fi no yɛworɔ adwamamɔ deɛ ah. korɔ no bɛyi ataadeɛ yɛworɔworɔ ne yɛ ntaade fi no nyinaa na yɛ use the blood of Christ ɛwɔ so so. ɔn sɛ awurade no si tia ansa na papa no atumi aba wɔaka mo the blood of Christ ɛbɛ wɔ so so ansa na eh, papa no atumi aba wɔaka mo na ansa na ɔba wɔaka mo no na ɔde garment of righteous na ɔde ahyɛ wo. Ɔde obi bi abɛma wo na that garment ɔnfa ma. Wɔn ankɔsra ne da. Wɔde aseɛ ɛna deɛ bɛma wiase agye watom ɔsɛ ɔgye watom sɛ woyɛ princess or prince ɛno nso ɔnfa ma wo. Wɔde aseɛ ɔde ring ɛbɛhyɛ wo. Wɔde aseɛ fine na ɔde ahemmotire nso a ɛde abayi abɔ wo na wahyɛ wo mpaboa. Afɔma no ɔbɛto party. Wọ́n asɛm a papa no ka kyerɛ ne ba panin no. Maame nka asɛm nkyerɛ wo. Saa asɛm wɔ hɔ ɛyɛ aman mmienu. Ɛyɛ Israel ɛne yɛn Gentiles. Ɛyɛ Israel ɛne yɛn Gentiles. Israel ne ba panin no. sɛ ɔde aseɛ ɔne ɔda so tene papa ho yɛde agye yɛgya padeɛ nyinaa kɔe kɔhyɛɛ no ɔka ma no nyinaa bɔ mu baako na ɔka nhyira nso nko agyina sɛ ɔde aseɛ fine ɔsɛ ɔkawa na ɔde ahembɔtira bɔ na ɔsɛ mpaboa asekyerɛ nso ɔde tene bɛtakari ahyɛw kawa no agyina ama covenant apam ahembɔtira no gyina ama victory nkunimdie wate aseɛ anaa ahennie wate aseɛ owie a na ɔde perfume ɛbɛma ho atu hwa nso na ɔde agu ho ɔde garment ahyɛw that is righteous na ɔhyɛ mpaboa peace so ɔde aseɛ fine ne ba no baa na ɔsɛ owura ɔtena wo nkyɛn firi mmere santere bɛdu saa bere wontumi amma maboa baako koraa ne me namfofoɔ ani kɔsini a ɔno gye ne gyapadeɛ kɔ saa no ɔsa korɔkorɔ no wogya so wɔ papa no ka ɔsɛ wo deɛ wotumi nkyɛn daa na meba wo deɛ ɔwui gyeme sɛ amen meba wo deɛ ɔyɛ adeɛ bae wɔyerae na mahu no ɔwui wɔsɔre afiri awufoɔ mu nti atwa sɛ me ɔne me mmienu nyina yɛne yɛ adeɛ bae agyeɛ nti sɛ obi firi adom no anaasɛ obi yera no ɔba kristo mu a ɛnti na sɛ abɔfoɔ ani gye no mhm. the present god sɛdeɛ ɔyere ayɛ adeɛ aba yi aba mm. nti ɛyɛ young christians asɔfo titiriw evangelists apostles mhm. and the rest asɛdeɛ ne sɛ yɛnyɛ ne awufoɔ amen amen gyeme so amen amen number two yɛsesɛ wɔn a wɔayɛ deɛ bɛyi wɔayera yes saa nneɛma mmienu ɛna ma safo awurade ani gye wie pɛyɛ hmm, hmm. wogyeme so amepɛ amen amen asɛm bɛɛ na meka kyerɛ no o nti ɔto party kama ɛma abɔfra no ɔmo didi mhm. afɛ panin no a no ɔyɛ ɔkeka mu no papa no ka kyerɛ sɛ deɛ wayɛ nyinaa yɛ ɔdea biribiara yɛ ɔdea wɔde wagye ne deɛ kɔ sɛ ɔte aseɛ na papa no yɛ nyansafoɔ sɛ wɔde na gye padeɛ ama no akɔ no wɔmfa no nyinaa wɔgya ahemmotire wɔgya akawa wɔgya the garment wɔgya aseɛ wɔgya mpaboa wɔgya perfume ɛna wɔgya sponge and towel wɔde aseɛ wɔgya deɛ ɔde bɛdware no ne nyina wɔgyae ɛna n'agyapadeɛ a wɔsɛ ɔde ma no no onim sɛ ɛno deɛ ɔbɛtumi akɔsɛɛ no mfasoɔ bi ani so bɛdeɛ mfasoɔ wɔ so no wɔkampɔe wɔtena asɛm no ase nti jesus anya ne lazarus afiri awufuom ɛna yesu atɛn ne saa kɔɔ monti asɛm no yɛ o jesus asa atɛn ne akɔ kurom hɔ because of afahyɛ a ɛba so nti nti ɔduu hɔ a ɛna mary ne martha ebi no nso ate sɛ sɛ lazarus awu nna nan wasɔre wasɔre messiah wɔne kristo anyana no wọ́n ase nti dabi náà nana na kasa mi sɛ sɛ wọ́n yɛ fi aso wɔ nyamusu mu a ɛnsere wọ́n sɛ obi a wɔn ne ne kɔ asɔre wa ba slide ɛnsere bɔn wọ́n di mpɔ sɛ ɔbɛ boa ma ɔno nso abɛhunu nyame wọ́n ti ase ɛyɛ ma sɛ wọ́n bɛ boa ma wɔn nua n'ahunu nyame sen sɛ wọ́n bɛ mu wɔn ani agye sɛ na wagye asɔre n'ata n'ani ase wɔn na ɛhyɛ hɔ no nyame na atua ne ka no ɔno koraa ɔte asɔre ɔyɛ bayifoɔ na ɔbɔ nipa gu mese sɛ obi ba asɔre na sɛ nipa no antumi antra asafo no mu a asɛm sɛ metaa ka ɛnye ntumi sɛ obi na abɔ no agu wote aseɛ ne bra nsoe oh,. Yɛbɛ sɛ amen. Ne bere nso wote aseɛ ɛna sɛ ɔka wɔn a awurade afra wɔn no ho a wɔbɛyɛ no akɔ. Ìbàtɛ wọ́n ti bá kàmínà ase. Wọ́n bá yà ni wakɔ. Nti wọ́n mi gyina hɔ yi, obi ka so ɔgya asɔre yɛn nam hwɛ no. Sɛ ɔno kɔ sɛ ɔyɛ awurade di a definitely awurade bɛ sa atɛn ne ne back. Mi nhwɛ no. Wọ́n ti aseɛ. Ebi o tie mi. Te mmerɛ Jesus duru hɔ no, ɛna wɔn to ɛpono. Wɔn de table si hɔ. Yɛfa yɛfa so many kinds of food. Ne yɛde bɛ gu hɔ. Aduane na si hɔ yi. Na Lazarus te ho. Obi a wawu no o. Etwa sɛ Jesus Christ ɛne ne to nsa ayɛ yaba yi edidi. Nti dabi a meka biribi sɛ moma nhwɛ yɛ nea mu obi sɛ ɔmfra. Moma nhwɛ na nipa mu nyiyi mu ama yɛ fam. Moma yɛ mpo nipa dubɔnyɛni efisɛ ne ho hia awurade. So ɔyɛ aseɛ obi bɛtumi ayɛ prostitute. Obetumi ayɛ gay. Obetumi ayɛ lesbian. Obetumi ayɛ kurɔnfoɔ. Obetumi ayɛ wudini. Wɔn dɛ pa Jesus betumi de ne nsa ka no. So wɔn nim so a prostitute ɔba ntwɛn ho. Yɛn awa awa atu fa ne tena ase. Wɔyera ɛna fɛn na wɔahuru kwan. Wɔde aseɛ. Wɔn mu wɔyɛ condemn ɛna Jesus ayɛ deɛ abayi ɛnyane no. Amen. Amen. Ìpè sɛ mi kasa asɛm de kyerɛw. Nti Jesus pɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ nyame a ɔbɛtumi ne awufoɔ adidi. At the same time ateasefoɔ nso ɔne wɔn bɛdidi. Yɛto Yesu pono. Lazarus nie Yesu nie. Martha nie Maria nie. Wote aseɛ? Ɛna wɔn nyinaa tena aseɛ. Na sɛ nipa gye bum. Kane no a Yesu kɔɔɛ no na yie wɔ hɔ na nipa wɔ hɔ. Ano na yɛ Lazarus a wawuo. Nti na nipa wɔ hɔ. At the same time Yesu Kristo a ɔsɛ yare aba kurom hɔ. Nti no nso ɛde nipa ba hɔ. Ɛna second one a wakɔ yi wɔn nso ɛtɔ so mmienu no. Dodoɔ na Judafoɔ no gye kɔɔ hɔ no sɛ wɔn ankɔɔ fɔ Yesu nti. Wɔde aseɛ sɛ ɛnyɛ Yesu nti na wɔn kɔɔ yɛ o. Wɔn kɔ hɔ Lazarus a wɔn mu pɛn asɔre aduaba yi asɔre. Sɛ ne wɔn nkyerɛ wɔn akogu wɔn. Wọ́n jẹ́ mi sọ àmì pẹ̀ àmì. Obi bɛ tìmí afiri prostitute mu aba. Ne kásìmá kyerɛ mu o. Aba sisɛ platform agyina so asate so odi Kristo ho adanseɛ. Aka ne lifestyle mmarima dodo a wafa nnura a wakɔ soɔ. Oh. Ama nipa gye pum aba abɛgye Yesu ayɛ de aba adi. Ɛsɛ bá na ne kasa no o. A certain guy bi wɔ Kumasi. Na ɔmo bɔ ɔmo bɔ paa na ɔkɔ kunkum nipa. Ɔmo bɔ paa. Ɔyɛ tough guy saa. Na ne kura mi gyina hɔ yi. Ɛɛ ɛdiifoɔ bi bɔɔ ne paa. So ɔmo esu tumi. Wɔn ne mi bɛ si apɛn. O ti aseɛ. Ɛnna ɔgyina ka nyamesɛm. Na sɛ ɔstate sɛ ɔde n'abrabɔ bɔnne a wɔdi paa no ɔka gu hɔ a. Mogya wahwie guo. Ɔka bɔ nso obi gyina hɔ di mu osu. Na ɔka sɛ sɛ broda hwɛ mogya maka gu wɔn a wɔn a ɛfa me nsa so wuyɛ no wɔn nyinaa no sɛ owu ne bɔne mu a ɔkɔ bɔ nsam gyem. Yɛsɛ ma bɛsakra o. Ntra mu obi ma kuu na nkɔ bɔ nsam gyem. Ɔde aseɛ nti mese ahasɛ no deɛ ɛna dɛn ne sɛ ɛnyɛ Yesu nti na nipa de kɔ hɔ o. Wɔn nyinaa kɔ hɔ for Lazarus. Obi akɔ akɔhwɛ. Ɛna Lazarus no nso nim sɛ ne nti na nipa no abɛgu hɔ. Nti wɔn na bɛba no abisa. Mepakyɛw Lazarus na ɔne deɛ. Ɔnso ɔbɛtwa Yesu abɔ. Lazarus na ɔne deɛ mpamokyɛw. Wɔn sɛ ɔbɛte hɔ no. Wɔfrɛ wɔfrɛ ago no a wɔte hɔ no a wɔredidi o. Saa na mo sɛ wɔwu deɛ. Wɔn sɛ ne nua baa na gyina hɔ no. Wɔte aseɛ. Na Martha nso memfa nsɛ meya ne nkokura no foto. Ɛno nso ɔbɛgyina hɔ. Sista ɔsesɛn. Na brɔda wei wɔ sɛ wufɔ ɔsɛ bra sista wɔ nie. Na wayi akyerɛ. Mpanyinpa yɛ adeda no. Wɔn na ɔda hɔ a wayɛ sefo ɔda hɔ no. Wɔte ase. Afɔm gyina hɔ deɛ wɔn yɛ Judafoɔ o wɔn yɛ tinyigyefoɔ wɔn si no ɛna ɛna saa Messiah no yɛgye no di. Bàtɛ wɔte ase saa Messiah no yɛgye no di. Saa Falastinfoɔ no nso agya. Wɔn gya hɔ wɔn sɛ ɛnam Lazarus so ɛna wɔn Judafoɔ no bebree abɛgye Yesu Kristo adi. Nti saa na teɛ deɛ ɛbɛsɛ akum Lazarus. Ɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Adwuma a ayɛ sɛsɛ no saa na teɛ o. Wɔn a bɛfa aso na nipa ni abue na wɔsakra no ne ɛbɔ pɔ bɔne fa ho. Because sɛm na meka kyerɛ no this guy ɔsɛ yiri fi hɔ kɔsɛ ɔsɛ adiifo adwuma. Wote asɛ this guy ɔsɛ ɔbɔ paa kɔsɛ ɔkasa tia asɔfo. Wote asɛ wote asɔre mu yɛ blinded woyɛ nifira ni ne ebie wani a na abo afu. Wɔn papa Lazarus aku no na gyimi a wɔn ni sɛ. Deɛ ɔnyane Lazarus firi awufoɔ mu no, ɔda so ne ne to nsa didi osi abapa no aku no. Ekum bɛɛ na abɛtumi akum Lazarus mɛ na ayɛ ye. Enye ye, enye ye. Wɔn ne ba adwene. Nti wɔn a wɔatwa ahyia no, deɛ ɔkura boɔ kura boɔ. Ɔbɛpɛ no aku no. Ɛna deɛ ɔkura kɔnti maa kura kɔnti maa. Wọ́n yí bɛ sọ amepɛ amen. Nti mmaa bi a tiwọ́ di na ɔsi no. Sɛ mɛsan nyame brother yi back ama nnɛ yɛn nyinaa atena se didi di a ɔsɛ me surprise Jesus. Amen. Amen. Ɔsɛ me surprise no. Amen. Te wɔn a ɔdi mirika na ɔkɔtɔ duhwam a ɛhwam. Duhwam o ɛhwam paa ne boɔ den. Yɛtɔ sika a yɛde tɔ nyinaa wɔ mu. Yes. Ɔkɔtɔe. Ɔmbaa no ɔbɛhu aso abia no. Obia no na bɔ fie hɔ nyinaa. Afei na woyɛ mpagya nti woyɛ mpagya nti Juda sɛ ah na sisa wa wode yɛdɛn wɔsɛ mede bɛgu Yesu na so to ɔtwa mu sɛ asuafoɔ no wa na ɔhwie gu Yesu na ho ɔde gu ne nan ase na Mary bu nkotodwe na ɔde ne tiri nwi pepa na ɔfi Yesu na ho mebɛka soma akyerɛ wo Juda sɛ deɛ ɔde ɔsɛ ah ɔde sɛ aseɛ ne sɛn ɔsɛ no ɔsɛ nneɛma ɔde sɛ aseɛ ne sɛn Wọ́n ti ase n'ase. Yɛyɛ biribi ama Christ appreciation no yɛsi ɔsɛn no. Na adeɛ baako a mede nyame ase ne sɛ ɔyɛ no ɔnhwɛ nwura pampam o ɔhyɛ gu ne nan ase. Gyeme so amen. Aaron deɛ deɛ egu na pampam na pampam Jesus deɛ no Onyankopɔn himself ɛna sra no. Ìpàtà wá jà sẹ Onyankopɔn himself ɛna sra Christ. Nti obiara ne wo kwan sɛ wɔsan de oil egu Jesus so. Yɛn sɛ saa de no nso. But ne nnaase no represent us. Gyeme so amen. Ne nnaase no represent yɛn a yɛ follow Christ. Wọ́n ase asomdua mu tìrìmì mu ɛna ɛbɛnya nwosɛ from Kristo Yesu mu. Number two, ne stars mu. Wọ́n ase na nam ntutuo mu na ɛbɛnya asomdue. Sɛ nipa bi a wɔbɛgye Yesu Kristo adie ɛbɔ n'adwe mpɔ sɛ ɔnante Kristo anan mu a saa nipa no ne peace. At the same time there is no oil with that man. Nipa korɔ no ɛmosra bi ɛni so. Ɛna nine na ɔsi a ɔyɛ no gu no so no represent Israel. Ɔyɛ Onyankopɔn yere. Nti maame no agye ɔba no atom sɛ ɔyɛ kronkron n'asefoɔ nso mɛyɛ kronkron. Wọ́n ade n'ase. Maame no Israel agye atom. Mepɛ sɛ ɔbadwe mu a wotie me ma anɔpa yi. Mebusa wo. Mebusa wo sɛ, ana so woka Christ followers ho? Wosɛ Jesus na abɛkae. Wɔse megya mo nhwɛsoɔ sɛ montutu mo anammɔn nsi me diem. The oil ɛwɔ the fruit of Christ. Aseɛ no no sɛ every believer yɛ ɔbɛtu anamɔ si Kristo di ankasa mu no the oil of Christ is your oil. Amen. You can't fall down. Yɛ di abɛso nti. Bɛbɛ sɛ wate aseɛ. Yɛ di afidie bɛ yiw. Yɛ di awobɛtɔ amena mu. Wate aseɛ. David sɛ wurade asɛm ɛyɛ me nan ase kanea na me kɔn so hann. It's talking about this oil. Wow. It's talking about this oil. Through this oil, the customer say, Obi a follow Christ and fall down. Look at Peter. Amra wɔn nkonkoro bɛɛ Peter so wie yɛ no. Ɛ Peter bɛyɛ Kristo ni mapa no. Otutu na nam ɔso ɔsi Kristo deɛ mu deɛ wɔn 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 paniki bio. Wɔn fall down. Look at Paul. Look at James. Bartholomew, Andrew, Philip, Nathaniel. What you say? Wɔn nyinaa nante the same route. Ɛkwan baako na ɔmo o. Why sɛ you and I deɛ yɛpɛ yɛ kwan. Bɛbɛ sɛ wɔn kyɛ sɛ. Wɔn sɛ Lazarus obi anka no. Obi anka ase Lazarus. Wọ́n ti mi sọ àmì pẹ́ amen. Ebi o nipa bi a wọ́n pẹ́ bambọ no. Wọ́n ti ase ọ̀fọ̀ yẹ nipa a wọ́n ní Kristo tó nsa didi day and night. Nipa bi a wọ́n pẹ́ sẹ yẹ bọ wọ́n nyɛ bambọ no. Bɛbɛ ká sẹ́mi akyerɛw. Hɛ baabi a wọ́n Jesus wɔ a wɔn nkunkun ni. Wọ́n ti ase baabi a wọ́n anasɛm wɔ a wɔn nkunkun ni. For instance, Mary himself. Ansa na Awurade de mmara nsɛm du, the word mmara nsɛm du no, laws no represent Christ. Laws, mmara nsɛm du no represent Christ. The ansa na Moses nsa bɛka saa mmara no, gye sɛ Awurade anim onyam butu nso. Papa sɛ wate aseɛ. Mary ɛrefi asɛm no. Awurade ahoɔden wɔn nkonkoro baa no so bɛkɔ no wogye me so a mepɛ amen wata sɛ hmm. nti obiara wɔ receive the word wɔyɛ guided spirit of God guide that person nti Christ is the word nti wɔne yɛka ne sɛn eh, Lazarus ɛna te adidiɛ ɛna wɔn a atwa ho ahyia ɛtete hɔ bi ɛna Farisifoɔ no aboa agye mpɔ sɛ ɛbɛpɛ Lazarus wɔ ayɛ deɛ bɛn ɛko no bɛbɛ asɛ wate ase wɔn aboa agye mpɔ sɛ yɛbɛpɛ Lazarus ɛko no Yesu nso wofiri nfi ɛba no na ɔhuru wadwene ɛdeɛ bá adi paa na abɛtumi de asie Christ wofiri yɛ awo ba no ɔhuru wadwene. What I say? Mm. Nti the the security yɛ very tight. Nti na Lazarus wɔ secure. Ɛden sɛ wɔn ti mu pɔn bɛyɛ adeɛ bɛn ɛbɛba mu. Wɔn try but ansɔsidi. Nti yɛn to aso kakra. Ɔdi fa ye. Verse 12 Yesu kɔɔ Jerusalem. Obi antie bi. Ɔse adeɛ kyee no, mm. nkurɔfokuo pii a wɔba afahyɛ no aseɛ tee sɛ Yesu reba Yerusalem no, wɔfefaa berɛ, na wɔfirii adi sɛ wɔrekɔhyia no, na wɔteateam sɛ, Hosiana, nhyira ne deɛ. Ɔnam Awurade din mu. Mm. Hwɛ, mame, mame, mepɛ sɛ mebɔ ha yi tɔfa. Ade ma wo. Mhm. Adeɛ baako a mepɛ sɛ Okristoni biara nhyɛ no nso ɛne sɛ Lazarus number one na ɔyɛ wufoɔ owu nnanan ɛna Yesu kɔ nya ne ho wate aseɛ mafosi a mede ma wo ɛne sɛ sɛ ɛhwɛ ɔbrɛ mu wo a wawuo nyane gyeme so amen wobɛka sɛ mete ase mekɔba woyɛ te ase awuo so far as a the word of God awurade asɛm nti a momfira ho no woda wamena mu woatena aseɛ ɛna nyɛ mmara mu kɛkɛ o oh. yɛsa kyerɛ ne wone sɛ yɛwɔ bi wɔ hɔ a wotumi ka nyame asɛm kyɛ wogyina wode wɔsɛ meni ataadeɛ gyeme sɛ amen wɔsɛ gye ataadeɛ wɔsɛ meni mpaboa wɔsɛ gye gye mpaboa ok na mekɔ akɔrɛ sen bɛn ɛna mede bɛtoɔ wɔsɛ gye kɔrɛ sen wɔsɛ ei nso w'ani adi o ɔboa dwen pɔ sɛ wode mbɛkɔ asɔ na mɔpɔ tam bɛn otumi kɔ sɛ wi base anɔpa nɔnso wote aseɛ anadwo bɛɛ tɛm ɛna ɔbɛpie wɔnkyɛɛ hɔ wɔn nso ɔbɛ fi ɔne apɛtɛsi ba sɛ sɛ wanom nsa no ama ɔne sika nti ɔhyehyɛ nkonnwa na ɔsesa ntoa yɛama no bi abu yɛntua ne ka bosome ɔwe nsa no ara yɛ adwumayɛni obiara nso bɛfiri ba a hɔ agya no last captain. Hmm. Wate aseɛ? Hmm. Obiara nso bɛfiri baako agya no. Wɔn sɛ yɛkyɛn no no. Wɔkɔ prison. Nti na Isaiah 61 ka ho no. Awurade afra me sɛ menka nsɛmpa nkyerɛ manehunufoɔ. Wasoma me sɛ memmɛsane wɔn a ɛda mpokyerɛ mu na mempa yɛ ahofadie ma nnommumfafoɔ. Mmɛgye adan bie nkyerɛ mpokyerɛ. Wote aseɛ? Yɛwɔ so many men and ladies. Woda prison. Wote aseɛ? Nso wɔnim. Wɔte ase sɛ nipa. Nso yɛnkanto ne mfrɛ nipa. Ɔyɛ te aseɛ wuo. Mepatɛ wate aseɛ. Adeɛ a yɛ bɔne no ɛyɛ n'afɛfɛdeɛ. Adeɛ a yɛ bɔne no yɛ n'anigyedeɛ. Adeɛ a yɛ bɔne no yɛ n'ahotɔdeɛ. Wate aseɛ. Na saa nipa no ɛna sɛ nyame yɛ n'adom na Awurade Yesu de ne nsa ka no sɛ Saul a. Na Ananias de ne nsa ka na ne scales no yiyi firi n'ani so a. Na ɔtwa n'ani hwɛ n'akyi na ɔtwe nkwaseasɛm a na ɔdi a. Ɔyɛ adwuma no like. Na watena ase akasa ah papa a mepɛ yi mentumi nyɛ bɔne a na me kwan sɛ meyɛ no ɛno na mayɛ. Wate aseɛ wɔsɛ deɛ wɔde wɔsɛ nneɛma a na mebu no mfasoɔ no Yesu Kristo hu na buru so nti mebu no sɛ sumina so adeɛ mebu no nneɛma nyinaa adɛhweredeɛ. Wate aseɛ wɔtumi ka sɛ ɔsɛ yɛma me sɛ mɛfiri ha na mene Kristo akɔtena nso kane no na ne lɔya asɛm nti ha yɛ ma no ha yɛ ma no kɔsɛ odi asɛm adwo ɔnya bi gu hɔ ha yɛ ma no tumi hwe nsa mmaa bi a ɔpɛ bi a ɔfa wɔn a wɔn to sisa ɛne wɔn de ɛsoso wɔn wɔ hɛs ne deɛ wɔn de bie ɔfa tiatia ne tenten ɔfa ɔyɛ lɔya ɔte aseɛ odi asɛm sika ɔpɛ no yɛ nfa teepu nto wo sika ɔpɛ no ɔbɔ din wotumi ɔbɛdi ama wo wontumi nso ɔnni ma wo na ha yɛ ma no but mmerɛ ɔhunu Jesus no ɔse ɛyɛ ma me sɛ mɛfiri ha na mene Kristo akɔtena yes ɔse pɛ ne mpɛ sɛ mefiri ha that is Paul mepɛ so abagye ma wotia ma anɔpa yi mebisa wo ɛhe ne waduru ɛhe ne waduru how many years ni na anam wo kwan so ɛfaa na waduru a yesu sɛ menka nkyerɛ sɛ sɛ wowu yɛ anyame oh. na sɛ ɔhwe ase nso ɔsɔre wayɛ krado sɛ ɔba a ɔbɛgye wo ɔnyɛ ɔnadwen sɛ wɔbɔ da na sɛ ɔgye wo nso ɔbɛsa ne wato nsa didi ne wabɔ ho ban wọ́n ti ase ɛyɛ mi nwanwa o sɛ methodist ni paa na ɔkɔ bosom so ɛyɛ mi nwanwa woyɛ adosukɔ ɔti ne yɛ ayera ɛyɛ mi nwanwa sɛ pentecost ni a waka nyankopɔn adom ahwɛ ɛnɛ ɛnɛ woyɛ prostitute ɛdeɛ ba ade nkoa na hia wo ɛdeɛ ade na wɔhwehwɛ ɛdeɛ ade na apɛ no wɔ sɛ woyɛ ase mu yɛ woyɛ gay yɛ woyɛ gay aberanteɛ ɛdeɛ ade na haw Hmm? Nti sika a wopɛ yi, so a wopɛ yi, ɛna waduru ɔde sɛn Malam Zak hɔ, waduru ɔde sɛn ɛɛ na na ɔboa nipa hɔ, waduru kwaku bonsam hɔ, adeɛ a wokɔpɛ wokɔpɛ mmoa. Wowura firi nyame no a yɛbɔɔ w'asu ɛsɛ ne din mu sɔre maa wɔ no. Wowura firi deɛ ɔbɔɔ n'asɛnnua mu no, Yesu Kristo Nasaret ni no a ɔwuiɛ a ɔsɔreeɛ no. Nti ɔtumi boa wɔn a awuo. Ɛsiane sɛ wɔwɔ tumi wɔ wuo so na wɔwu yɛn no asɔre yɛn nti no wɔtumi boa wɔn a awuo nso pagya wɔn. Aberanteɛ mesrɛ wo mesrɛ wo onipa ba Yesu wɔ tumi wɔ asase so. There is no power in this earth a wɔde bɛtoto Yesu deɛ ho. Mesrɛ wo sɛ wɔda nyame sɛ wɔwu nso asɔre sɛ wɔte ase asɔre. Tí a sɔm ni mepɛ sɛ na anɔpa yi wokeka ho na ɛhyɛ ho ebiri bi atwam na akɔ dɔm broadcast ebiri bi atwam na akɔ ɛ wɔde sɛn house to house house to house evangelism ebiri bi atwam but adwamammɔ baako bi ɛyɛ fidie yi wote aseɛ satan pɛ epiapia wokɔ sɛ sɛ wɔde nsa bɛbata adwaman no ho wonam hɔ a na akɔn dɔ great wɔn deɛ ɔyɛ wɔ adesoa no ano wɔn multiply no ɛnna yesu sɛ wɔn a wɔyɛ adwuma brɛ. na wasoa mo nnesoa no moba me nkyɛn a mɛma mo ahome Lazarus bɛtoo party na party no nso ɔne Kristo na didi nhyia no sɛ wo ne Yesu bɛto nsa didi nhyia no sɛ w'ani bɛba ho so na wataa yɛ firi baabi a wowɔ no na wɔba Yesu Kristo hɔ ha Yesu frɛ wo ɛnɛ Yesu magyina wo nteam mfrɛ wo ɔnam yɛ so ɛba team te sɛ deɛ ne wɔfrɛ Lazarus no ɛnɛ wɔde ne tumi ne n'ahoɔden awura yɛn sɛ yɛmmɔ dawuro sɛ sɛdeɛ ɔte kane no ɔte saa nnɛ onipa a wɔwuo nyane ɔwɔ hwe aseɛ sɔre na ɔbɛyɛ wawɔ a wɔatu onyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse ɔmpagya wo mfiri adom mu nkɔ adom mu ɛnsi wo yie wɔ yesu kristo din mu. Amen. Amen. Dwe bɔ mpae. Ɔnokwafoɔ a wo nsɛm wɔ nkwa no bie ma yɛn. Awurade yɛda wo ase ne dɛ nso wate yɛn adwene. Boa yɛn na sɛ yɛwu a yɛsɔre yɛfiri yɛn wuo mu. Amen.